CBM Samuel Kwabe Adom TV Badwam so eni yedani te kotego ase ni nkwanshan sama ebnada no pen so de abrayan sama sie na brason sauti bi Adom TV kase ne etojo mu bi ya wo betie ne yebekọ Untitled Health Center na betodwa sa kade a woni enti na ma pomuden pa no eni ho sade nke wo se eye no yede ho nsam no ebebrew na ene na de hye so esrempanifo se wo health center de nke be ya yempegem the hospital ehefwa eno ne nsem bi na no pay mede bro Adom TV Badwam kase Facebook/Adom TV kase no ho Go TV channel 176 DSTV channel 280 media fia amankwa tamaklo afia ni die kwan sutie se den nsem ni chiremo ankasa etie ene ya make us Untitled Health Center ye wo buam ja second mensimo wo timantem no wo muni akade akura wo se ejina brane sa pomodin ebieni ti ama pomodin pa no eni ho sade nko mo ehhehwe no yamane boni obrempon ba usu abapro akohwem de ekoso ene ne ekoso wo ho no oni Adom TV kase edin komoi. We are faced with challenges that has to do with the fact that we lack space. So spacing has been our major challenge. So this is also what hindering certain activities which we are supposed to perform. Aside that, we have challenges that has to do with our road, the road network leading to the facilities. Also a major challenge. Most of our client assistants now are migrating from KGB because of the active and then our involvement and our commitment to the service. Enwachi assembly member wo nkro no emu enso ka de to aso se ebere ya mpanyemfo hwesom betimi asi health center no eyebere papapa isan se health center o ma de hye ne ade hye bia wo mo nkro to ahodo atwa won ho ahia enyina ade wo mani akire no ehonom na kosa ede ama wo mre ba ne sa no so na embo mapomoden sem no entumi enkonkan ya ebabuan kula hwe nya ensem ya ye bebi awon am say ye eastern corridor ye ni togo fo no so na boshe from Kitchen Kwanta, Quincy Mwaje Kope, Amwako, Nyangbo Kope, Latamba, Lolo, even KJB, Togo Fokra, Ebre, Hano Yeba. Now, the same about pressure, about existing infrastructure, and no internet, yes, I say, Adofun way, Mumre. No krakra no isutama hene enso so edeto ade hye wo ho nyina enem se wo nyina nka wo hombom na munya bre no womboa na health center ya wo ba besi no wontumi ensimwie ntentem isanse se otumi ebo homodin na health center owia ebebo mapomoden sem no akonkan na sanso so ene baba ya abakosem. Way is to bring up more of what we must do ma ubia na pomodin na yadwuma doctor for no in a way no they are angels among us. You see, they have research into the mind of God, and that's why we call them doctors. And say, minimum for there is make sure this project succeeds. Kranza North, Mensino Eka, Abayin Agenda 111 hospitals na one more dear no ya no eshe busua one district capital no asien so ohene ya wo Yefiri Importamu na no poku jima otosumi no ne na de hye srempanifo sanko mo health center no ne tibia no ke yemmemu so ne nkodu hospital tibia mfama wo munchire mu ne Adom kase edin komoyi. Oh, Abiribia, thank you so much. Until you start, Dr. Kunedu Adom, ya wano eda Yefiri mebno no ano. Echire de ka wo muntia, dwumadi bi ate sei no, wo mu edi ye. Ena there be so just say nyama ewu no ko inside ni na so say nyama ewu na nya ahunka say obi a woyare say wo da sa tibia no mu eno na kan ya koma ehu say ya ma ye ho so na ye so ya mwa bibia say aban ntumi nya bibia aban je okon ho modi bibia ne krakra no physician assistant ya wono ehwe health center no eso George Japan enso kadi twa se aban ne so abon homodin pan yi sebre ne bra no o mapomodi adwuma efo dodo na eba wo mu emensi no emu neso ne nyina ndan chen no ne hia se kro no so tumi eye bibi ene nto ne mpefe se maternity block ya wo masidi ma wo no enso beboa mapomodi adwuma wodi e wo honom no akonanim.
I man for Mutsi community any applying so the amount to be sharing my ento akase no so na yankonsam foforo mu na akuafo ye wo chenchem kura enu ye kuro bi e wo adura wasantemantam mu se de ombedie ho ayedene ifisa wo mahunu sa wo nsase na wadua wo no bae wo so no nanan atrankunwa bi afa eye ensase no wo mo chemu abese 1500 acres aye wo no nsase wo de adua no bae ne de efa no a efri wo no nsam ti wo mo sre na mpanifo mu a wo mo fi se bi matna so abese 70 years ano no de ahwo ho no wo busia ebi ni Adom kase edi nkomoyi bibi aduru no ya atete ya wa se obi na oni atebo 10 acres 2 3 ene yede ti ase ene se ban se ene sa mo je afuru mu a ye ndidi ya yere ne yamba so amoso be den nti ade e be sere ne se amom behweye na cheyenkura bibi aduru cheyenkura egu kuro no so bibi anyina aduru no anya kura kita ade a yan se wokọ the whole ejura community cheyenkura na agidin kuro we agidin pa kwa nim but ye na face problems Ochiremu se asase ya waje efiri wo mu nsem yi nema mienu ene de beba se wuyi ekom ye de beba kuro no mu efiri ho no mu a ebema kuro no abo esanse kwi adwuma yi a ena kuro mofo eye edididi ekwiafo yi bi ensem a wode to yamane boni enim eni yegu ha se ye bobra wa ha se ye de ho abebo adwa wa ye ne ba bia akọ ye ne mane nananum enne mi gina ha yi mi won kwala be 7 a ma asase 2 acres pe o ma age se nana hemadia nana nso ma me batampa enim se wuntimi kasase no wo me badro a me ba ne di a oba ya ba me so ma ne ma ya di tama me ba kuroma na ye wo ho ye nifi enti kuroma fo bo sase no omotumi do omonya aburo omko tutu a na ma so pan akọ me ko bo mo no mututu a omama me na ma badi ni nkwara no na sese na mugi sase no ifa na makona me ko bo bi na obi ama me na ma di enwachi emrashe bedwani a owo ejura se cheduma se Mohammed Bawa Brahma echemu se ewo musa nanan mayemfo ewo tumi wa asase no so de na nso gira ya wase no onsan enwene ho bi osan ka de to aso se ansa na kuani bia be yekua no na kyerɛ wa asase a odoso asese asase no waje firi akuafo yinsemi eba ne sa na te a wote ase no wote ne kwa senti wonhwe no mu awo mo nananum yenkase nananum ani omo tumi omo asase no yenka se ye asase afiri mu tenda bi ne mo ye sre nanam se arrangement bia ombe afa asase no omo ya omo factor se enipa bia no mo ti asase so dada no ye fa omo enhyem bi se yidim se asase no omo enye omo dia nananum dia nti ye sre se sa second phase ya ka wo ye sa baje amamanfo afiri adwura na ba bedo asase no omo ti se je ground dia ma hwe ya de ba na afa asudwe amba ti de sre na be sre me gina mu se mensi ma shebedwe na bi de kotu egu fom masre na adwura hene ne mpanyifo na ebi nso emfiri na nkoso da sebreso idipa de on chichiri kuro adwura ye kesi nyina adwura ye fe ma na adwura ba municipality nyina na adwura hene asase bi de ejira omanfo wo chinchin kura enso e de adresre to na mahemfo anim se onye de beti bibia sebe ya gira ya wo besi no he akuafo Haruda Idrisu eyekuani. Fast forward, in the early February of this year, 2023, one Tuesday morning, we had a call from the Traditional Council again not to step our foot on the remaining farm land in the community. This land we are talking about is a land managed by the community for over 70 years. This land is a land the whole community depends on it for their farming activities. And the land size is over 1,000 acres of land. Emade boni pemsu bia senko na na mayonfo ebekasa na nso wo mu ampene ene yankasa ebukasa fidie eso. Mento akase no eso na Cape Coast North NDC Women's Wing no one more day ato enipa num ya wo mo presa wo mbetu mrasebedwa akonya wo ho no sere wo mo pa wo mo nto abomu no nya atendidie eno ntime mu amankunum die nya wo mo de ne mo mo hwe se campaign ho tie ye dimu safata se wo se delegate hwe eto aba no eno ho da ubo no wo mo fa nam Adom kase eto aso ya hwe ye no constituency ma ye ho de he no constituency no aya wa ye de politics of insult aye bebre wo ye no constituency eno ade ye to kwan bedu ye de hina akwa ye mo ofi ho
because I say yana platform to that I say afuba na some of what can champion for na yana constituency ya ka chen yana penyinfo na imama ya Yefiri there after ya primary so ya within ya kasa na mo yet to wia obi a wakaso kwenyem no o da ya no kwa kukasi na nim ama se da menye pa na ho be egu no fi no ama ye hu ne da ya ko ya da ma ya so etu ya ba to ama ya ne ta ho da ndo ne so ban shooting ya ri enwachi wo mu ekosi akai e wa manyuko ni mu editor Adom frefo ye nim se obetwe won ho afiri ano baba ye ene basabasa ye a ekoso e wo ntoabo mu eho sebe ye a obetimi abonto na afempinu ne aduonu nan amanyuko na timi akwa abato so na wadi nkonim ye ye ba TV me fra won na friend ni si komo me fra ID na so ni si komo me ba ta ka ba chance me fra na oye campaign to amba ma ba na ka so ni ne ye na de geti se ba na ni me ID so ye si komo ana mi ni so ye si komo ana mi chance ye si komo na mo platform do na mo ne ehihye obi ko ko se wa mo ba na ye so ye si komo ye so a na me ntase ne ya ye obi o no wa so bi aroba na ye ba ko na ka de no tara ko so metutase imesiafo na ko na abon ne wonya abadai ne wonya odo Kwa prior so aya bia ya ka Easter ya ho so eboso pa ye wepoye mantemu na ne ya dwadefo nka ho ya kwawo nom ne ade de nki ye hwe animo sanke dwade mu ye pa ne so bra ya maniboni akwasi dwamna ne ya dwadefo ibidi nkomo no ne sa fidie anshada nko yi ama wo musa droba fo so sa fi kwawo nom prior so for de o manya so mfa so Adom kase etwaso Enti nene na ye hwe wom ye hwe de na meka se ne ye hwe de nyame beye ye be hwe ne ye ne drivers nso adi nkomo ne ya hwe sa brady drivers no omo nso business ne call sen na ye ne omo adi nkomo business ya fi so anko yi amayen driver for no anko yi te sell last year ye denti oh afi so say Eastern ye did 2 years this year no because ye timbe gine bia 1 hour ne ye person last year nso do baba ni perfume ha udru ya pena ye ma na woko udru ya na ye ma na woko but ye nya nte se fuel station ya wo ha eyemienu make say ba kon short to ache ba kon kura aka na eyasa kasro ho de ebi ni ho na just bro ho de be ponkwan ukọ obenye bi ato but no kura no be suspect say be ya be bo be tu no nasa say other different cars from yam bantu obi e ohia fuel no wakobu no de ko beton ahwene afi we de ayesa fresh Nani pana nsada ni ha papa baye ne bo no na akoso nti na nkrofo ohunu saa na asesen enya bo no pode atete so ba ni pana nsada amba bebre saa nti se de America no afi KWAWU 2023 Easter no yeguso ayedi na ye prepare chire dodo no a ebekọ ba yi o mufiri baye na de betimi aka na se afi Easter no Nyankopon ayedom bibia akoyie se be crime rate ewo form accident ye record bi eno nti sabredi sa na ekoso ewo KWAWU emprise so mididi akwasi dwamana Adom TV Penny contract for Ghana Post Company Limited by so circle 4 na ne wafa enipa duonum 25 bia wode wo fa ntete ahodo mu wasante achem south sabeya wo mu wie santete ne de wo wafa mu na wo so benya adwuma ye Adom TV etwaso no the foundation na and says afọ no ya so omasene ya tua omutinsa ama omu bosses ene akadia omu hia so omu dibesua de nti se hairdress no peso so dryer wo hia rollers ene ho keka ho ne ho keka de ne nyina no foundation yi asom afasa aka no e de enkwala no ahya omu mastansa na brano no ye beba besra omu abehwe se de adesua ne ko eduru so omu pon omu ho so a ye bebo omu ma pon ho Enwachi na no say Yefiri ya wono eye CEO Yefiri no limited enso so we mabuna dununum ye nyina nkran sa akonya ye abeto won na so yi omo enyirimo na omo mfa na demo na sanso so na omo hwese omema omani abre won kyerɛkyerɛ ne tete ya wode wo mu kofam yi mu
Yensua adwuma na wo nsa no dwuma ye wade ye ji fi nsem wenye yi enti utumi de bobra etumi de hwe ho ta aduane to atade etumi kura de kakra san kokko jiwani na wo wiase na so utumi jiwani a ade pa bio na aka enti mo me hwe na ye mo hu dawu na yufu no eye mabunu no ye nyina ye nsum na yentumi emwa na oman ne entum ne krakra no Araba akwa na oka ni pedu no num no ho ye dwumadi onya asomfaso enso de nsem sei ene todom kase anim Some bisami de waya na yani asofa e fenso isasa nkola no bi o pepa so be sua djuma enso no ni obi a ode na ekosua eno nso eno ka ho pa enti no nyame aya na dum a waka na koma so pese nkola no be sua djuma ye masters nso ye bi akoma paji wo no ye timi a kire wo se be ye mo abrabo no be kama o mo nante basabasa Rasha Bedwani dema this year wo BIBIANI anwaso bekwa ya Alfred Obin Boating nene wa power eye mechanized borehole enan ade amankroto enan e wona bato mpesua no eso na 2020 ni mu no nto abomu no bosha wode share won enene wadi so Adom TV etwaso Timeba no na ma prepared me can say member is 25 within 4 years the man phones ehia nsuo no enti men train the 4th year and san why nsuo no they say between eye ma omo ahead of time said the war ni no we ye tosu du nwotwe ochina e be kwa commission mienu na ye adumu Abrade sha umu nkro no mo bi eni Adom kase edin komo no omo bo mrahye Bedwani yaba so se wo share bo no watimi ediso enyo numa ka yenye nso eden enno nti approaches na me aye bia ma na me hira no ya waya ma ya no hu bi da ampia ba ampia so do dia study ono boda yakoma so no bibia obefefe yehia bia so me hia ne krakra no abusuapanyi no wochenchena se anaboachi Adom enso so shebo se bo ya mrahye Bedwani yatumi abesi diama wo mo no wo mo so be ma wo mani akoho na mo ahweso yie suye mpodia na jese wangasa kwa adie na osaka no uni okuma papa bia eni ho enti pipe na dia ansa na wonna ne hye yensa ne mpu se dia yakoma esida so ne nti yemfa ndi agrokura pipe na dia behwe so yi ankasa behwe so yi ya behwe ho mra ni etu ankofo asi ho se committee fo amomo ahwe so se dia be ya pipe na ebeche amaye